Jeremiah 29 verse number 11. Oka asɛm bi ɛwɔ hɔ. Na ɛno na mede yɛ afutuo ama wahunu sɛ baabi a wabɔ abrabɔ na duru bia no anidasoɔ ɛwɔ hɔ ɛnom. Sɛ wote ase anidasoɔ ɛwɔ hɔ ɛnom. Na ɛhɔ ɛkenkan sɛ na me deɛ minim adwenko a medwen mo ho. Awurade asɛm ni. Wɔsɛ na me deɛ minim adwenko a medwen mo ho. Awurade asɛm ni. Asomdwe saa adwen a medwen mo ho no ɛyɛ asomdwe adwen na ɛnyɛ bɔne deɛ. Sɛ mema mo awieyɛ pa ɛne anidasoɔ. Asɛm yɛ me dɛ dodo. Awurade sɛ nea ɔdwen wɔ wo ho no ɛyɛ asomdwe. Afei ɛyɛ awieyɛ pa na ɛsan yɛ anidasoɔ. Wenti ɛna anɔpa yi meka de ahyɛ wo nkura ne sɛ ɛma waba mu mu nneɛma a wohunu nneɛma a woteɛ ne nyinaa no nya anidasoɔ sɛ nea aka w'anim no ɛyɛ papa. Deɛ aka w'anim no ɛbɛwie yie. Deɛ aka w'anim no ɛde nkan korɔ bɛba. Deɛ aka w'anim no ɛde mpagya ɛbɛba. Enti anɔpa yi fa akokoduro ɛne gyidie ɛwɔ Awurade din mu na pie kɔ w'adwuma so. Adeɛ bi a ne wo nsa bɛsom na wobɛyɛ bia no nya anidasoɔ sɛ Awurade aka wɔ n'asɛm mu sɛ onimadwen a wɔdwen wɔ wo ho na saa dwen no ɛyɛ asomdwoeɛ. Saa dwen no ɛnyɛ bɔne. Saa dwen no ɛyɛ awieyɛ pa. Saa dwen no ɛyɛ adwen a anidasoɔ ɛwom. Enti ebi kura Awurade boa pa ɛna wama wo deɛ no adile. Na ɛda Awurade bebie wo kwan no ɛda no ɛbɛyɛ animuonyam hyɛ. Enti brɔfo no say, for I know the plans I have for you, says the Lord. Quotation ya me dedodo anidasoɔ arehyɛmu ahotosoɔ. Woda sɔre anɔpa bi a asɛm a ɛte sɛ fa kyekye wo ho rɛ ka kyerɛ wo ho sɛ ɛnɛ Awurade ma me ma asomdwoeɛ ma me ma awieyɛ pa ma me kunu nsa no adwuma nyɛ yie ma me kunu anidasoɔ ma me yere nsa no adwuma nyɛ yie ma me yere awieyɛ pa. Wei ɛyɛ ade a wobɛtumi akɔ na wode ahyɛ wo ho den na de akɔ awieyɛ. Taxi driver anidasoɔ wɔ hɔ wate. Okuani anidasoɔ wɔ hɔ wate. Adwuma suani Awurade sɛ ɔbɛma wɔ awieyɛ pa o. Enti kantini mu mia w'ani Awurade bɛma wɔ awieyɛ pa. Adwuma na wusua no wo brɛ ɛnyɛ kwada na wieyɛ no Awurade bɛma na yɛ fɛfɛɛfɛ na wieyɛ no Awurade bɛpagya wo. Awurade bɛhyira wɔ saa adwuma na wusua no mu. Enti anɔpa yi ɛma waba mu koraa. Nyagidie wɔ Awurade mu sɛ ɛyɛ wo brɛ no na anya nsoyɛ na ɛbrɛ pa mu no Awurade bɛma wo nneɛma a ɛyɛ asomdwoeɛ. Awurade bɛma wo nneɛma a ɛyɛ awieyɛ pa. Awurade bɛma wo nneɛma a ɛyɛ ahotosoɔ. Ɛfiri sɛ wo brɛ nyinaa emu no Awurade wɔ bibi pa bi a wadwen ɛwɔ wo ho. Wamanneɛ nyinaa mu wateete nyinaa mu uhia nyinaa mu no anidasoɔ wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ Awurade se ɔdwen wo ho na ogu so a ɔdwen no osiesie nneɛma a ɔde ɛbɛhyɛ wo den. And this morning the message is simple. Believe that better days are ahead. Wei ene yafutu esem ene anopei. Ade Akye Abia Awurade nhyira wo. Onti nanim kyerɛ wo. Manum asɛm a wotie anɔpa bia nti. Awurade ma ade nyinaa nsi wo yie. Awurade ma ade nyinaa nyɛ yie. Awurade ɔma wo brɛ nyɛ kwada. Sa wo sɔre ahomakye bia na wo de afidie ɛto Sompa 101.1 FM. Awurade ɔma wo brɛ nyɛ kwada. Afida sɛsɛ yɛbɛsen hyia ha bio no na abrabɔ asesa na tebea kɔ animu na asetena pa aba na awo no aba na awade na yeye na sika na ba na adwuma na gina na wo ma ayeye. Me bompa ye we ma wo sɛ Awurade mmoa wo na saade we ensi wo ye adwuma bi a wo ye bia no anidaso wo honom enti kutamu ye na kutamu
kosi awiye Ade Akye Abia wo hwe bre no a sima aduanan miensa abo apa anopai nonum eho yahye yehunkura ne awie no yemfa anopai eye sedia ewie mu besi aye ewo Tarkwa ene ne ntamu ha yewie a yebekọ abakosem emu ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM aha ye Sompa 101.1 FM adehyemanma anopai nso yemamu nyina ache ebiem afi na waba beka ye ho a ya nopa dwumadi a yato din se Ade Akye Abia eye nokre enenso ye da foforo da bia onyame ma ade akye ye na ye obibi a ye de brew eno nti na yato ye dwumadi din se Ade Akye Abia ya hye ye hunkura ne awie ye nhwe se de awie mu ebesi aye na aboa ma ye na ye pia kwa abonten ye hunu se de dwumadi no ebeye ene de aye ya hye ewo wiem yesusu na ya sone so a ye de ma wonie yen ye predictions said ye wiemu ebesi aye na asedanka awurade se debia nso no de aye predict no etumi bamu esa enye ya hoden enye ye nimde eye awurade nyansa wode adom ye nti ena yetumi ye ne sede a ye no ene dai enso ene se oto wani hwe Tarkwa ne mpotamu ha weda no ebedi adane ene saa na yehunu ewo wiem se weda no bedi adane na anopai aye kasei ewiem hye no ejina degree Celsius no eye aduonu baako ye hwe animu se awiemu no ebepeja afiri aduonu baako ede akọ eye aduonu enkono enti awia no awiabremu ho no ewiemu beye dede kakra enya de ewiemu beye hyehye nanso enye nwunu nso no ebeye dede ayese ehye ayese enyehye no saa na ewiemu ebeye nti ubetimi aka ne se ene ewiemu no ebedi adane ewo ho anopai a yegusu a ye kase conditions no eye unsettled na ye hwe ni mu se kusuye no ebeba ama ebia yebehunu nsu a eguguo kakra ewo ho enom yesi awia no emu a sadia yedi kan aka no yebehunu kusuye ewo awia no emu ewo mu a na awia nkakra bi abebo ede afam nti no ayese kusuye no bakakra na awia kakra bi nso no abebo ede afam yebekutamu saa na ede akwa kosi anwumere ebre no emu se yesi anwumere no emu a yebekosoa ahunu ewiemu a eye kusu ewo anwumere no emu eho na eho no animu bebai kakra animu emaye no ebema ewiemu ate kakra abre kusuye no 101.1 FM ye hwe animu se ene ensuo titiru eye nsu toye gidigidi pa de ebi ni ho nanso nsuo nkakra ebetimi aguguo de ye hwe animu se yebehunu bi ewo emmea ebinom ewo yentamu ha enom sei ena anopai ewiemu ensachraye no ebesi aye ewo Tarkwa ene nentamu yama wache ye da ye ho aba ye ba ye bekọ abakosem emu ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM Die waguo no eno na wutwa Sompa eye nokre sadia wuguo no eno na wutwa ene nso ewo abakosemu yebesua ade social studies for no ene political science for no ebeboa mu nyina ewo adesua emu ene wo abakosemu no eye emfirinhye aduonum enum 55 years pepepe ne ene saada no na eye 28 August 1970 ena na yato aba na yede owura Edward Akufo-Addo eye Ghana mampani na no otwam na ado danko Akufo-Addo ne papa eye Edward Akufo-Addo yede ne si akonwa so se eye ceremonial president ewo Ghana yade hidie amamu a na etoso mienu Second Republic no emu yade ne si akonwa so se ceremonial president na yekasa ceremonial president no a
nye ono na oda government business ano saa bere no na amamuo no tumidie no ene die no na nsakyeraye ewo mu saa bere na ye wo prime minister nti Dr. Kofi Abirifa Buzia wanchini ba ono na oye prime minister ono na ya to abade ama no saa bere no so obe prime minister just ye to aba ma na ukọ parliament ukọ parliamentarian ansa na wanya ho kwan atumi aba nti ono na oye prime minister nti Nana Ado Dankwa Akufo-Addo ne papa na oye ceremonial president ono na oje ahoho abanya hoho ana yedi badwam dwumadie bia ono na odi animu baye ba abanya dwuma yankasa de a ene na kyerɛ sɛ prime minister no na odi ano ene ye 55 years pepepa yede no esi akonwa eso ma odi saa dwuma no na ene kro ya nimfie nwotwe saa bere no ewo afe 1978 mu ena prime minister Dr. Kofi Abirifa Buzia okọ ne krachi ewo eye amanone eno nti no ene nso ye kai ono nso ni wuo se wokọ ne krachi no dano date na ode kọ ne krachi na ye ene pepepe ewo ho enom ti abakose mu no niema ye kai kakra ewo ha enie Sompa 101.1 enokre ha ye Sompa 101.1 FM Ade Akye Abia no pen so ye mawo eye Ade Akye Abia yi ade kyen emu nsem na yahwe yabakosem yahunu ewiem awie no yenhwe yakwan so enra na yedi nkomo ohwe a Ghana sese ade ba kopa ekum nipa eye ka nkwanhia enti anopa bia yegebre na yedi ka nkwanhia ho ana yakwan so jojo enkomo kakra ede amount enen so de ayewa yede ma wo enie abusuafo se driver ni wotena car no achi a ade ahia ne se unipadua nyina etwi car no bi wonan wonsa waso wani unipadua ne nyina car no etwi bi fi se driver adwuma de adwuma papa na ade ba kwa ebesere ne se wotena car na achi a emma wo mobile phone a uyisuo no enje wo brem so wo bre so a utwi car aja ene bet a emrantie yi etoi se driver watu bi a wada roma bre utwi car no enye saa bre no na ado wadwen ebekọ mobile phone no so se bia utwa wo bed ana o send message ana o ye call ebe yi wani afiri kwan no so sima ba akopa ube yi wani afiri kwan no so no ebetimi akofa nkwanhia kakraka eba eno broni beka say a lifetime regret enti anope our message is keep your eyes on the road and your hands on the shields eno ne ye message say be ya ubetimi aboa o text message o call out be ye ene ne keka ho nyina de obetimi atwen okọ na okoduru 101.1 FM aye saa ne ma ne nyina enti drive focus arrive safe anope so ye nsema ye de ema wo ewo eye by way of road safety reminder no ena ye de ama won tentem so ma yemfa asedama 21st clinic wo mo ne kita yemu a anope ye de eye enkomo nyina ebro ba bia wo bia Ade Akye Abia ade bia akye a eye munsem ena ye de ema wo mo se anope watena se nkrabata dunum 15 branches ne nyina ye adwuma efiri eye atoye mantamu kosi enkran kosi mfimfin mantamu ekosi eye asantemamu ekobono puye ahafo region eha nyina 21st clinic ewo ho enti no ba bia wa wote yenka bia yade bia da kwankora ene na watumrika na waba aba abehwese be ya ebetumi akonkan ewo ho enum na bibia etume akoso na yahwe asaw yade ama bibia yen kama fra wo mu ewo 0540 311 311 21st clinic sick yade bia wo musa yade bia
na yadeɛ paa wɔn agye din ɛwɔ na yaresɛm na ɛyɛ wɔn brand ɛyɛ wɔn agyina hyɛdeɛ ɛbata wɔn din ho ɛyɛ 21st ɛyɛ sciatica ɛno nti na abɔ 21st clinic no a na the sciatica expert no aba abɛtoa so nti anɔpɛ yi tumnika na kɔ hɔ ɛnom 0540 311311 Roman stores no hwɛ animu ha ya okɔ a wɔn betimi aboa ama bibia akɔ enkan anɔpɛ yi yɛnhwɛ da ubom kakra ansa na yafa kasɛbɔ no akasima bɛyɛ nsia na kasɛbɔ no brɛ aso na abɔ no nsia enti wonya nsɔre ya ade yɛ akye enti sɔre na anɔpɛ hwɛ da ubom a Rage Hospital assault probe was thorough, not biased. Health Ministry. Apomuden aso ye no na ekasa se. Na nsen basabasa ye bia esi ye ewo Rage ayaresabia ewo enkran no. Eya ade a nhwehwemu ne abadwaku no adwuma oye ye no. Emu da hofeko na asisie ene ntenche bia eni amane a womde aba abonten no emu. Flooding, sanitation among key issues as Linda Oklo meet press today. Linda Oklo on ye enkran mantam so afọ ne omo ko okuhia nsam kyerofo ewo aban nsam kyerofo dwumadi a oye ma asoafo no kokasa kyerɛ nsam kyerofo no ene okokasa wo ase na okyerɛ sɛ nsuyiri ene ball asem eno na ebidi akotene ewo ne nsam no mu. Ghana's corn import projected to rise 67% in 2025-2026. A report bi na eka nsem we say Sompa 101.1 ye import ya ya ade say ebe page akọ 67% ewo afi ne afida eba no emu eno ewo ho enom. Rage assault investigative committee ignored doctor who first treated victim. GRNMA nurse foko Ghana Registered Nurses and Midwife Association for one say they are apomdia so ye no can say raging basabasa yen hwehwemu no ekọ ye no wo mo de enye ntom saa efiri say asem no si ye doctor wo hwa ababa nurse ni no kane no ye bisa nkrofo no asem no ya mfre wo no amisa na no asem enti no say wotena ase na akire doctor wo no hwe nipa no manko bisa na no asem na mo amode nsem betu dwa se ya frefre nkrofobia bisa wo mo a eno no eye bias e wo ho enom. Oti typhoid surge vaccines help staff urgently needed. MMDC is dean okontemu ha MMDC ifo e wo ho nyina wo muku pani oda no on na de tu dwa se oko oti mantemu a typhoid yade no se de asi amma ne homene so e wo ho no omu hia nnuro ene apomden adwuma yefo jaso ya se be ya betumi aba na yasa wo mo eyade ede afiri ho enum. MPP flag bearer race Brian Acheampong files nomination vows unity and action. Ura Brian Acheampong de nkrata akọ na ose ono de nkabo mu ene adwuma ye ena ode eba ewo ho. NDC won't incite violence in Akwatia but would defend members. Bande. Akwatia batwo no emu ohye papa. Nra MPP for ye and some trofo nhemu say wo manya nteye say NDC for nam na yehunu ye MPP for no nkanka ba bi MPP for dɔɔso no yehunu na wo mo na eno na NDC for ababe yi ano say wo mo enya de a omo ye sade na wo mo kan nanso wo mo ntena ase enye nhwe ha eba se ye mo ye nkrofo ho ban a ye bebo wo mo ho eban ye mfa kasebo no dan de aka ekire dɔɔso pa ni nyina wo kasebo no mu ye ba nkomo wo ekire. Good morning. Oh, wisdom ni metie Sompa FM hwe Sompa TV. Afedia Sompa no trendy o. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. Edino ko pa. Enti ya declare say Sompa is no more a new station. Enye new kra. Because ure mu se si an na bebe ya haja bebra to agu ure baby kra.
Yeah. Hey. Yaba. Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, sompa. Sompa no nsiabremo na nakojejesi kaseyebo eno ena osana da etoso do nu nwotwe ene yawoda yatena se na yebebe ediamawo na anopa nsem ana nakojejesi company limited wodi adanse ho ne mapa aso yasene no se yede beko na wie ya endpoint homeopathy clinic Dr. Dubu atenda no anopa wokan ho yanonom bi ene yeti hei twisco promasido womo anomde ya wode aba ahoden wom na ebo nipadua secure sanitary pad ahotetam awiemre eno na age ma ade wonum asiye wo madama ensampa esonya ya de to awo no de di mu akotene bi nie ena no ada Ghana mampani ni His Excellency Yewra John Dramani Mahama kopie mu wa Singapore no ne nsam a waka ya bie wade atodwa se wono de se second term ampanifo nim se wa mamra nim no eno a eno de be ya adwuma sada na mampani ni His Excellency Yewra John Dramani Mahama kopie mu wa Singapore no ne nsam a waka ya bie wade atodwa se wono de se second term ampanifo nim se wa mamra nim no eno a eno de be ya adwuma sada ena Yewra Ken akompre kwan Japan de atodwa kire wonum esi hene na wotu hene wo sona manyokom se wo munya ne aka ne tie na wo muntie no owura Clement Frimpong wono oye okunu na oyire ana opie mu ewo Graceland Hospital a wanum kire mu se wanam wo mo nsa so ma ne yiri firi mu nti wasi wo mo Rich Hospital na sense ote se rafo ko ho nsem bisi ene ka ho na tie ye de ho nto aso eba na wo ensam fufuro mu no MPP amanyoko wanum penu obetu frank ade ama wo mo enra mienu asubmit wo mo fam so Dr. Ade Akye wakasa anopai ebunumu efiri Sompa fie wo hani nsia kireponum ye won kran dome Green Hill Watermelon Street ya enam Sompa 93.1 headquarters asanteme agiatum ehwada braka babia 21st clinic wono efa iko 100.9 so age ede ma asanteme korona yenya tuna yefiri omanmu a abusua France abrochimamu Paris Montenso damfo pa radio wono nso ekuta yemu yankoma nkesim Kingdom 106.1 FM wono nso age ya mfimfiri mantam woto pete na afa nyina 98.9 Sompa sunwane bona henkuro 90.7 enkransa bona poe FM 106.1 henkuro tachiman 101.3 Bronchampem Dwedu Akwa eno manim asase paso doma henkuro 101.1 yaduru takwa atoya mantemo na 103.3 eno ye takurade www.sompaonline.com ensemi nyina gu ho sa na akọ Facebook kwa Sompa 106.5 FM Accra obetim de wadwenkyere akọ akoto ho anopei wakenkanfo triple A man ajapi apam dada mene menuaba abena bedu adepa kofi yadase ye free samno ase edi efrimo ewo Ghana mampedini akache na bese na sa enene
ɛna wɔne ne mpanimfoɔ ti a wɔnom n'akyi kopie mu ɛwɔ Singapore man ne mu na wɔnom kɔ a wɔn kɔɔyɛ no na wɔn ɛkɔ akɔdi nkata ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ Singapore wɔnom business forum a wɔnom de hyɛhyɛ soɔ no wɔnom nso ɛne Ghana ɛtumi ato kɛsɛ na ɛbrɛ Ghana mampani ne His Excellency Yewura John Dramani Mahama ɛkasa no ɛna wɔne Singapore President Salma Sumungrantam wɔne no ɛtwetwe nkɔmɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ebinom ɛka sɛ sɛdeɛ Chief Justice ho nsɛnsɛm ɛbaayɛ na sɛsɛ ya suspend no asɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛka na hyehyɛ bi na Ghana mampani His Excellency Owura John Dramani Mahama ɛsan so tena bɛnwa no so bio ɛsan sɛ wɔhyɛ amamra constitution ne mu a ɛwɔ mu sɛ mampani no bi a wɔ 2 terms enti wɔn no first one yɛ a wɔbaayɛ no a wɔkɔɔyɛ na wɔsan aba no afi sɛ Nyankopɔn yɛ adom na 2028 Ghana yɛkɔto aba a wɔn tumi nyina bio na wɔn mu kyerɛkyerɛ mu sɛ ane wɔpɛ so wɔyɛ no wɔn sisa constitution no na wɔtumi akɔ 3 terms na ne nsɛm ka yɛ mu no wɔde to dwa se wɔn kora na ɛno ne kɔn wɔse dabi da wɔse hyɛ wɔn na sɛ mo mepɛ 3 terms yakɔ na wɔse Nyankopɔn yɛ adom na wɔdi ne 2 terms ne wia wɔbɛsi nkyɛn na nkyɛn a wɔsie no wɔbie kwan de ato wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ enwuma pa wɔde gugu akwa mu ɛfa yɛ sikasɛm mu afei enwuma wɔn mu timi biabie ɛwɔ n'aban soɔ no wɔtumi atena nkyɛn ne wɔhwɛ ne yie ɛsan sɛ football wɔ hɔ yi sɛ wogyina field ne so a wohu ne ball nea ne ayɛte nkyɛn a yɛhwɛ TV ne afei spectators yɛ yɛkɔgu park ne soɔ no yɛne wo sɛ akwesem ko bofa ha ko bɛhyɛ ɔbɔfa ha nka bɛkɔkɔ na ɔbɔfa ha nka yɛturo enti ne so atena nkyɛn a ɛno ana ɛbɛtumi aboa no na mpanimfo a wɔn ba bɛdi nadeɛ no anasɛ obi a obɛfiri adi sɛ amanyokuo mu aba bɛsɔ baton nim no watumi akyerɛkyerɛ ne yie na ɔman sika wɔn bɛfa yɛ na apro na teteɛ da yɛ sɛ kontebe no wɔn atumi ahwɛ mu yie Ghana mampanin His Excellency Owura John Dramani Mahama de na no December wiye no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ sɛsɛ na amanyokuo NDC akatama sutini yɛ wɔn ade nneɛma gugu akwa mu amasisi a bibia ɛkɔ yie no amamra constitution ne deɛ susu yɛn paa sɛ ne nua ne paa sɛ wɔn te baasuku a wɔn tena aseɛ na wɔn ayɛ nhwehwɛmu deɛ ɛbɛboa deɛ ɛmmoa deɛ ayɛ cake ɛwɔ amamra constitution ne mu no wɔn atumi ayɛ amendment ɛwɔ mu na mmom NDC amanyɔkɔ no deɛ wɔn bu amamra constitution ne paa enti no wɔn tumi mfa constitution no ɛne mu twitwi fam da a wɔkɔdi sankɔmɔ yi ɛwɔ Singapore man ni ɛneɛ wɔsoro amanyɔkɔ nom ɛna medu wura yɛwura Ken akɔmpere akɔ Japan ɛnura wɔde ne nkrataa akɔyi ɛwɔ wɔn matena kɛse mu asalam down ɛkyerɛ sɛ ampa sɛ wɔn mo abi atoɔ sɛ wɔn mo ɛpɛ sɛ pere mampani agua ɛwɔ so ne din mu no wɔn fo wɔn din mra wɔn nso de ne din kɔtua ne ho ne ɛma nyinaa nti ɛnura na wɔde ne forms no kɔi enwie na wɔn nsɛntwerɛfoɔ edi nkɔmɔ ka kyerɛ sompafo sɛ aha deɛ mo kasa yɛ nyinaa na ɛteɛ mo nka na nto asi ahene na etu ahenefoɔ a wɔn mo tie mu ɛwɔ 90.7 wɔn mo tie mu ɛwɔ 101.1 ana wɔn mo tie mu ɛwɔ 106.1 wɔn mo a etie mu sese wɔ 98.9 ne n'akyi nyinaa no ɛsɛ wɔn mo aka deɛ nyinaa wɔn mo ntungu na wɔn mo ntie me sɛ yɛwura Mahama so wɔn nsa ama bio a wɔsono na wɔsɔ ɔkɔ na wɔsono nso deɛ obetumi adi anim no ɛyɛ mekan akɔmpere kwa Japan. Our thoughts. I want to say a big thank you. I know the crowd is too much and the place is not full. I kindly accept my apology. All I want to say is we are one party and we need unity in this party. And if there will be unity, there should be fairness. So I'm entreating the election committee, the national executives, regional executives, that it should be fair to all the candidates so that we have smooth elections. And if there's fairness, definitely unity. So I'm only asking for unity in this matter. It's very paramount. I always say that without the unity, none of the candidates can win the election. And no. Yewura Ken akɔmpere kwa Japan na nkasa na kasa yi na wie na wɔn mo eta na chi so ɛkyerɛ de nti a wɔn mo abɔ abɔso egyina na chi sa
He's also leaving. He left us with free education, and now we need somebody who can leave us with another legacy, which is jobs. And the one lead now is Honorable Kennedy Acheampong Acheampong. And we the delegate, we are confiding him, so he can do for us. And we have hope in him. Say 2028, he's going to be the president. And also, inshallah, I'm telling you, coming January 31st, inshallah, he's going to do the family of the Liberty Party. God bless Ablekuma West. God bless MPP. I don't tell you, Niabre, sir. Jambre, Mikita, Bandakasi, who is somewhere, sir. Yo, let me say, wow, share a party in the corner. Now you will be our unifier. I will bet me a can in our boom. You will be sure that charisma. I won't more so bet me a get the masses and your MPP. And no, Raken, a compare Japan. Walk up was no Frank Crafono, but then Kratakwe, Nechita Phobi, and a tea woman came. Na Andra Crona no. Na Dr. Brian Acheampong abeti mra shebedani na wano so for submit any form say ya ofa ye eso peso to franka no ema amanyoko MPP oshiwrado rado na wano so agina simpie ni apaso wabra no wagine furugu na wataga ne che na sadia na ma yi hu ayefa na nya asab ketwa wakasai na ne sem kayemu no wase hye MPP amanyoko yi memeni ni pa sabio mode baton no ehya mensa na musimi him frank and Fred ebetumi afan this afem ebetumi afan MPP afem meba no sabio mema meye yiyimu emeye se bia MPP fo nko anti na mba ye wose da bi wo ba dia ma my Ghana enti no no ana safata say delegate ya mbakwakoto aba 31st January no mubetumi ayi no na Dr. Brian Acheampong say wano no said ye was shase ebra mpanimfo de ministry appointment ma no odi ahobrase so mu no ayi adwumadi nti wase we na ye nsohwe ana wo mo so ne hwa yi wo ma kari no wo ma wusi wono na ne mu oduro adwuma wo mo de hye ne nsa nyina da watumi ayeba ne food and agriculture ya na se wo mo de ma ne yi a wo ye ne ye pa eba ne nwuma so so wono akasa fa ne botom sika emia biabi emamrante kwa ne ketesi anya bi yi a ni nyina no waye bi awo mayim no se hye wono na ne papa ye kyerɛkyerɛ ni wo kyerɛ miensa na wani ni nua mo tiri ni nyina no o papa ene kurakura wanum kakanka ti eba na hobrase de Dr. Brian Acheampong so wo bi papa enti MPP delegate mo kwase na nimu a mo to abanfama no. Having presented my documents, I also present a declaration that my campaign will be one of unity. My campaign will be devoid of insults. My campaign will be to explain the issues and the challenges that we have as a party, and the reason why, when voted into office as flag bearer, I shall do everything I can to help in the rebuilding of our party. I will also focus on the reason why I am the best candidate to get power for the MP, which should be the focus of every single party member at this time. So for now, let me take the opportunity to thank you. I have, in all true faith, submitted my documents. Abeti fibra shebedwani Dr. Brian Acheampong wojina mu se delegate ya wanum wo MPP amanyokuo ni mu no wanum be yi no no ahim franka no de ama wo 2028 na nu na chi no vice chairman edema committee ya wanum ewo Brian akache eye Dr. Abankwa Yeboa wano so afasa kwanya iso any echidifo ekasai. We all know the way the political climate is now within the party. There are a lot of tension build-ups because every candidate believes that he is a possible candidate for the party. But what is important is that we as a party, looking at 2028 in mind, will make sure that whatever we do, whatever we say, whatever our followers do, will be that which will bring unity to the party, as you said. I also want you to advise your followers as much as possible, because whatever they present out there is what our opponents may use against us in 2028. Openi okasa ye yora Abankwa Yeboa wano ne vice chairman and the back committee ya wano ewa Brian Acheampong ne ekunim. Enura sana nche we nyina no wonu mu se ena na opon checheku ena na wodi akire
etase ne sebese pa ene kwani mahaban saa bre kro na na asante mampɔnde hye yura Francis Adenimo wɔyɛ nsɛntwerɛfo nhyiamu na wɔse hwɛ wɔno sɛ sonoba Adenimo ade no watwe ne ho asensɛn wɔn na ɛyɛ sɛ nka ɔbɛkɔ nso wɔn na nkɔ biu ne ebusa ne saa den na wɔse hwɛ sɛ wɔhwɛ baabi ɛsesei sono mpanimfo na wɔn mu de animu no pɛ sɛ wɔn de sono no fa ɛhɔ ɛnyɛ ne fabrɛ esan sɛ sika na wɔn ahyɛ da pɛgyam 4.6 million Ghana cedis ɛno akyi kura abira wɔn de hyɛ ɛne kwan bi a wɔn fa so yɛ wɔn dwumadie bie no wɔn sɛ nneɛma sesa efiri tete atempɔn na wɔsono gyina so no nti watwe ne ho asensɛn na mmom ɛno nkyerɛ sɛ watwe ne ho afiri sono no wɔda so a yɛ sono ba wɔbɔ abɔsɔ nso ɛde taa wɔn mu aka nyinaa akyi wɔhyira wɔn kosɛkosɛkosɛ sɛ nyame ɛmfa wɔn nkɔ ɛma wɔn nkɔnkɔpere na ne obedi nkunim no wɔn nyinaa ɛntɛ n'akyi ɛmfa nkɔpere na mpani agua bɛsɛ na wɔtwe ntɛm nie na apie mu rate ayɛ asabea anasifoɔ bi a wɔn mu kyerɛ mu sɛ abranteɛ bi a wɔayɛ mpɛsɛmpɛsɛ a wɔno yɛfrɛ no rafo ɛba hɔ ɛma bibi esi yɛ na video ne deɛ na trend paa wɔn aso ate nurse bi a na wɔn ade rejoice toso bɔtei na sɛdeɛ mpanimfoɔ ɛsɔ asɛm no mu no na asɛm no ani akɔyɛ den enti suani a wɔno ɔhyɛ apɔmuden mu nsɛm soɔ onanyafo kwabena minta akando wɔyɛ dwabo so ɛmra hyɛ bedwani wɔte ɛyɛ abadwakuo se wɔnom ntena se na saa asɛm no wɔnom hwehwɛ mu na abadwakuo na yɛ wɔn adwuma wie enti ne krataa yi wɔnom ɛde aba no pani a wɔtera wɔnom nyinaa ano sɛ titina ni a wɔn ɛte saa abadwakuo no owura Lawrence ɔyɛ doctor mom na sɛdeɛ wɔn krataa yi wɔn de ba yɛ ni wɔn so wɔn atena sɛ wɔn ayɛ nhwehwɛmu sɛ rejoice nurse ni no wɔka sɛ wɔnya dislocated of arm na kyerɛ ne nsa no baabi a wɔsɛ nka ɛhyɛ no dislocate enti ɛnhyɛ wɔ bio menim sɛ bi wɔn de poli baabi na ɛbɔ ne deɛ na baabi a wɔkyerɛ sɛ wɔapirapira ne nyinaa no committee ni so wɔn tena aseɛ no wɔn anya evidence bi a ya ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ rafo ɛne ne nkɔfoɔ no ɛbɔ rejoice saa ɛma sɛbio wɔsɛ wɔnya dislocated of arms no sɛdeɛ Dr. Lawrence ɛde ne nsɛm ato Sompa anim. The committee also visited the nurse in question, the rotation nurse, Miss Chocho Rejoice, who was alleged to have been physically attacked and was receiving care at the hospital. When the committee visited, indeed, we saw the patient in bed. The document available to us from the medical record, as I already said, had no indication of fracture or dislocation of the said staff, and he has received some psychological support as well. The committee was able to chance on the specialist who also attended to her at the ward at the time we visited. And at that time, the staff had been discharged to go home and come for review. Dr. Lawrence Oforibuadu wano ane chairman committee ya onanyafo kwabena minta akando te yese Rejoice ane Rafo ensa asem no wamu hwehwɛ mu no watua no ene wakasa yi na wakasa wie no ena soafo a wɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so yewura kwabena minta akano dwabo so mra hyɛ bedwani wɔno nso ɛda aseɛ ene wɔkyɛ sɛ and I had the opportunity to also speak to the police. So some of these things have already started and they are in motion. Yewura kwabena minta akano wono ene ye dwabo so mra se bedwani so afo hwe yapomode ho nsam so a bra committee no kohia ya wo mo hwehwemu wo mo de betu dwa wie no ne nsam a wono so de to so ene no anopai meka o se na kwadwegesi no nsia bere mu kase bo eno ne ye di firi Sompa fi na yetoma no akirikyiri ne abenche mu YouTube ho no Sompa FM live ho nyina yetuatua onua akwa ya na wakwa follow u follow nyina nso like de to ho no na wo san so ahye na unu anya bi eba ne sa emu akatua pa no so nso bi na anopai ye kai wo unya ntwa bi nnom ya ka ho Twisco Promasido Ghana Limited wo mo na ayo eno nso de True Ghana Cedis pe sachet no ebetimi akuta odamu ni nyina na ena foto wo mu nti man na fotre bi ankan utimi tena office eye adwuma no eye ne yie wo kan ye ho ene ye somwo na mom say ye homeopathy ayare sade a endpoint homeopathy clinic wo mo ene ye adwuma ni nyina ebia na wo nkran a shell signboard spenters kwan so ena afi kronoma bohia eno ye kumase na se eye ahotetam dia secure sanitary pad anopai wo mu kutaye mu wada amanti no yenkwamra
ni yɛmmɛnom Tontina 74 ɛma yɛn nkɔmmoa no ɛnya ahoɔden. Homeopathy clinic Ghana had the obi enim say say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate there a endpoint homeopathy clinic kuma say ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy here and na Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa e wo spinches bebre friend share signboard no wudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebechiro for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua. Kweku, minim se why she. Me cry man nane. Now so ebony show one basso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double dosu got as a condom. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena so biem time heba me hya ya me kan se yi ba kwin ani wo yi me ensen bra sanya time heba me hya esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se obetam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratu yi atu fa na moko yeko ye train wo garden na me prene mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate eye discus ye training every say ye besa ye inkunim difo mo asemunim se asa na mo bedi inkunim no we here hodin bebre see ye chocolate taste ni tunchen a ene fota e what swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e inkunim difo semwa mama yeah that's me mo feya pomudi hu hear me Swisscom power your dreams FDA agi edwedie yinkrato yato tontonte yenum sane efa adwen ampa say na nim say bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tontina 74 ana T74 asa hwe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support eti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden
tonti na 74 yi nso yaye ne se nsuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 amenya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa woko pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratwe yi ato Abusia Emma Katsiapa Empire Twansam no eso yeda se watwan ye ameyada ye ho aba na owura Clement Frempong se waye kurani na nyina enese wo kiremu se ne ho kani eyet na wo bi otre efefro enti no bra wo fefro ni nyina da no na okoje eye se ye ko ANC anase antenatal check-up no se apefo clinic no ewo Ashama Municipal Hospital na ebra wokọ kakra na enwo se wokoshi a doctor bia no wohwa Dr. Clement Opon ana doctor ne ka kire ne say me wo ayase bia bi ewo mata heko no ne dia eya mia media mesie eba ne niema ne akade a yede hwa aya hwa ewo bebre ewo ho eno ne Grace Yard Hospital enti no me refer wo ade wakọ nti efiri na ekọ me refer we ade wakọ yi ebre bia aya hweso baba yensi anase apefo clinic ewo ho ana ochire na womi ese wate se aja wenumsi akafo baby pa na dia ma no enti efiti bese November 7th 2024 ba ne die ehwa ana ya na ne yere eye owura Clement Frempong ne yere na womi ekọ ayasabia me yehwe se de ne hote se de baby ne hote na wase nyankopọ ya adomu abra so ye no wanu mo geneto ho eye Dr. Frempong a geneto ho no mo se wanu ba ye ne Caesarean section CS na CS na wanu mo ye no okuru kire mu se wo mo ye ne CS ni wie ya pe ana wa chance yese wo lusu brad na kire se moja bebre na efri ni mu moja efri ni mu na doctor edi moja fufuro si ni so efri ni mu no edi moja fufuro si ni so na so se die Dr. Clement Opon abehwehwe adekodie poti ya nam sunti ama na yire emoja ne fra na efri ni mu na waya na mekwaya na mekene die da bi wanu mo ancheke na wanu ya ne se ade ne ya ye ka no ana wo mo transfer no efri Grace Yard Hospital no ewo mata heko wanu transfer no free ho ekopie mu ewo Kolebu na wo mo de ni kopie mu ewo Kolebu Teaching Hospital November 12 wo mo de ni kwa ye do hwere makoma sia ana na wo mi ochire eti na nanom ansiedo na bo bra woti na nanom siedo ye na baby ngenge ya wanu mo ye de CS ni de baby de wada so etempem yeyi ana okunu owura Clement Frempong said there be send your doctor so ya sabade ye no adi mewu wo ye chenche bi adi mewu enti ni want me emphasize asem e chane ho enti wo siw doctor no ene ne clinic ni nyina da 2 million Ghana cedis nti wo twa one damage na wo ka kire high court say wo munyi sesika no fama no sa 2 million Ghana cedis no wo say 1.5 million Ghana cedis aya wrongful death ewu na ne yiri di wu ye no aya boni wo ene wo ma ne yiri wu ne yiri nya na adini so wo bewu wo kwa wo so na aba keke ena doctor no wo no akasa negligent ti wo ma ne yiri eti na nanom ansie do aja ne baby ngenge afei sa 1.5 million no waji anu no wi a 500 Ghana cedis eno so ya ne upkeep eno no wase ne yiri na aja ne kwara miensa baby ngenge ne ka ho sa sika no wo de baba be hwe wo mo esan so wo no akasa no sesei na baby ngenge no eka owura Clement Frempong ho no want me kwa adwuma enti no waji sa 2 million Ghana cedis no a 1.5 aya for wrongful death and 500 Ghana cedis no aya upkeep ya wo de baba hwe mo fra miensa no enti no wo ka kire aya high court se
wa mo ngi sika no every doctor Clement Frempon wa ya Grace Yard Hospital wura no emfama no na wa sei se empanifo wadom ehya pomodi mu nsem su e wa Ghana ha sei no obi yes obi ya sabia ana obi mini clinic bia wadom hwehwe se sabio enema ya dede nje nkwa e wa sa ya sabia ho no atumi abobe ansan wo batumi ama ne tumi krata na nyese obi sole keke no akwakọ bia ya sabia na ode ya de ope eyesa Ghana fo ye nyina ye beti nananom ense do na se wadom hwehwem na se ebia ne tumi krata akura no enimu a wasi sa Grace ya eye hospital na wo mata yekodo enka ya kura enki yentum ene ma yemfa nko ensemfofrom na no so eye apomdenfo na ene ekasei yekọ enche dade so afa ho na adokotafo wo ho se wo mo kenkan enkwanhiesi mako wo ha ne du ye sha fiase ye na won mo hwehwe mu no nso no ebede adi se motorcycle ene de enkwanhia dodo na eba ene wo mo a etete moto so ewie na wo mo nya adaje bodwa efre dom se wo mo mra na wo mo ne wo mo ni nkomo enkire nsunsuanso a enkwanhia edeba ene afi hia se apomdensi achi ba health insurance no da sani bia de ne ho hye mu bie enna Dr. Emmanuel Nkumse wone dom no di nkuta ho wo kire se ebehia ye pa se health insurance no obi ade ne ho beto so esanse mpofuru woni naso na nkwanhia na ba e kama yesa insurance no so enema pi wo ho a wo nkwanhia ho na emfa ntenya ba ne sa jesa dodo na firi dodo na botom eno se ho nti no na ebi mo edit tifie di nkuto ototo so saa mie kire woni ba ho so na pumpu no mu aye ka wie ya wanwene ne se no na fe na ye de na ebra dokotafo e ba ne sa nso a wo mo somsom na nso a na wakwakuti na nanom onse do nti wono mo ede ye enkasa kire akire timamfo se wo mo fo ho hye insurance nse de beye na breko no bibi esisa entem so wo mo timi ekutem na matidi sasafo no ana ebo amanie most reverend Professor J Kwabena Samwa Jedu na sadia wani matidi sasafo no ekasa etienie wose dansan ana ebeba montene kura se ebra aye public account committee foi wani matina se yi wa mo hwehwe mu ahu se wa mo amabo doctor degree ene professor fo ne bi ho no kura mpo a wa mo se da hu ba bi kura wa mo konya sa abasobo na na se ebia edimbo no efiri enti no ehu behia se obi a wo matidi sasafo mu asabio wo pempani die na mo se wa doctor degree ana se ebia wo bibia kuta o certificate ekuta no wo betumi ede ababa betre enkankan wa mo amabo doctor degree no na yen ana wa kire mu se lay person and afa clergymen na wonom e wo matidi sasafo no wo ka kire wonom se yankopon ya dum obi afa ne mekire enti Ghana Tissue Education Commission GTEC na afa wonom a wamu etimi ehwe hu sa asemase anaso benten ni degree ana ne hoda ya kitani eya ha no onya no okwaje ntete ya wa ha na ne nyina etimi aboa ama adwuma wonom edi e wasafo no no etumi akoyi presiding bishop nso e de ma sori no wono so esi sasemu a most reverend Asamwa Jedu e kan wasi ne koso ese be bo pa se de be ya asafo no so wanum eye wo mo hyehyeye eye wo mo tutu hu bia na wani be hunsa asebasi ana so benten na body krata ye kura ni edimu na wanya firi ahyeye ha we mu ena de ma no na wanum so atumi akoniye se de be ya ebeboa wanum de sanse nyina atudwa e wo kep kosin finfini mantam wa bra wanum di wo mo 13th expanded general meeting no ena wanum de sanse mi atudwa na yan South Korea mamu wo makọ asetena wo mo ehye mra no na won mo kowie wo mo tintim se efi ne de kro se una wo ba wo den e wo fie wo tablet ahodo e wo mo pills nyina akura no enya de a wo be makwan ama wo mo de akọ school mu na nipa wo ha ne aduosia miensa wo mo kọ asetena no emu wo ha ne dunum eto se ampa eyemre wo se wo mo tintim na eba asetena ewo mo sa ama bi ti se Italy mo Netherlands ne China de wono ma hye se ma wo mo mfa mobile phone no kura enko school mo kura nenso South Korea de a wo ma ye no akwa se ma wo mo mfa nko classroom na mom bra o dormitory de obetimi ayusu
ɛno na maame Joy Enyon wɔde to hɔ na wakyɛ sɛ no kwasɛm ni ne nsɛn koraa aba no woyɛ dɛn smartphone wɔntumi mfa nto hɔ maame deɛ koraa no wɔde so gye wamfa ama no wɔne bɛba ho so no wasɛe no nti na ɛwɔ sɛ wode ma no na deɛ wɔde yɔ no wɔde yɔ wɔnye no bi wɔ hɔ a game no wɔbɔ na ɛtɔ da nso a wɔn afɛfoɔ no ɛna ɛde nneɛma bi no mu a ɛnim ɛde ɛbrɛ wɔn mo kenso mo nyinaa nso ɛkasa bi nanso mmara no deɛ wɔn anya agye ɛde atum afei no na wɔsɛ mamu nti obi a wɔso wɔ afidi a sono ɛma no yɛwura kɛnɛ Japan wasɔ mɛto ne forms na wɔsɛ mamu nti obi a muntie ne nsɛ Ghana Mampenini His Excellency Ade Dramani Mahama Singapore President on Nakasan was saying Ghana po 3 times no was on ne kwa amamna constitution no ofa na nim etwitwifo ɛne afoforo ɛna no pɛ na kwadwogye si no nsiambre mu wɔsɔ yasene ɛde adanse ho ne mapa secure sanitary pad kan ho na promosi do Ghana wɔn mo de Twisco energy food drink no enso ɛso yɛ mu bi anopai homeopathy ayaresa no Dr. Dubu aten ho Empire Homeopathic Clinic ne nkyɛn ne yɛkɔ na onya kɔ na wɔhwɛ owie na aka sɛ wɔn nkomwa no benya ahoɔden a aduro no ɛyɛ T74 container 74 no wɔn madam nti ɛna yɛfa yɛnkora bata ɛwɔ ma yi mu amanɔne ɛne baabia wakenkamfo triple A man agya pia pamdada anopa yi mene Sompa 101.1 na mebacho wo ye stranger in Jerusalem na se wo ye stranger in Jerusalem a na wonnim se Ghana ha de oye sciatica originator sciatica pace setter sciatica commandant sciatica researcher and ye funny 21st clinic na ne yampa wo ye stranger in Jerusalem